me won komo e wa ha pomudin mu se Ghana fo ko na wo ma pomudin ko yi a kanya ne se yedi nkunim yi o nti me wo doctor time da so ni bibia time da so pepepe ene ye ne no ba bedi enkomo bia na first time a unhia no doctor no peye mu akwaba na no na atmosphere ne te say enye easy papa bi oni age ohu pa nti we no time da so da so pepepe ka kire Ghana fo so mun emfa time to so sa ampa mo timi the time no so sa ene ye ntie na next World Cup no ya pom den ye dene ne emfa nko nti wo mu ya ano pe ye beda wonyankopon ase ne edi nkan na ye de enchia akwa amagana manyina Medimafo Herbal clinic oyarefo bia ya wo hweme adopei udimafo ne hwa ya ekenye bia eni ho doctor se gise de waka ne nsa agu ne bo pe ena menhia ne wo maso ye ho na adanse a ekoso de adanse nkrofo edie nyina ada adi pefe se onyankopon de ayaresa aba be piem wo kumase abu akwa agogo anano dwara maami bi se senka ye ka kire me se obese me mfa wansi de kura metu ne fie su se mimi wo he metima nante abeka ni pati bia ho a enka menye because me akura manye ni da se me metumi anante wo atiasefo asase so ene munhwe metu mirika adansi e koso bra bi finkra ba wo se me papa yare emfinhia mienu ni na odo ewo akontomra ana nani eko ofwa nani enhuna de obetena enkena ye nchen emfie bebre obidumfo bi na ede yen ba ha me papa ehya ase nom wa aduro doctor edi be na nsa no se afede ese mehu ade kakra minka entua wasobo akora ene doctor me papa sa wosefi akontomra odo ni koko wase me san de obi fufuro bai ye beto papa bi a oba na ni huna de a ne ma ekura no na edi ne na wotweso wo me san ba ya me san beto papa kro na hu se wo kura fun kitwa bi ya mo a obo number guso a echese onyankopon ahye ne ho animonyam maka kire obi a ohwe metiefo nyina se Dr. Tam da so mentena radio so entwa nkontompo da wona oba ye clinic ho no ekasa doctor say na hatie dia ene oba kla untumi nkasa because me ya nukuredifo frɛ me mofla se bese enne mentwa nkontompo na mentwa nkontompo so enye okapreba enti na be pie Medimafo Herbal clinic ya sika ekura wu bia no doctor eje na wama eso eduro ebi kura oba onkura bi efize Medimafo ya base ye ba be di amagana manyina maami a wo hweme papa a wo hweme ya utie mi a wo yale no ache na wadwe ye o se de akwakoduro ni de wunye nipa biem no se nyankopon ye ma papa na obeye amma wonso nyankopon ye ma maame na eduru wo so baby bia wo hemi bia kan wakomato yem na bra be piem wo kumase abu akwa agogo Copas last stop ho oyalefo bia udimafo ne ho a etinye bia eni ho doctor na nyankopon de yale nyina sutumi ahye nensa oba na hye ye wo kumase abu akwa agogo na doctor show say no nan wo show say nonum wo show say nonsia wo show say nondu ebra doctor de be hye wo no empa ho sima na yalefo na atulidi Dr. Tam da so enti be piem wo kumase abu akwa agogo na doctor nyakopon de tumi ahye ne nsa wo tumi de ebre eto yalefo yale yeso na wonfa ebre ntuso eni nkugu no onsaw yale ewo nyankopon edimo nipa bebre na wo mu nyini se wo ho beto won ewo atiasefo asase so me ka ma me bi ebai o the doctor me de me hu se nantie de mentumi nante biem na ade ba ko a wo ye mami doctor mekum nantwie e de ama won se wotumi ma metumi sole etna akonyam te sede enipa etna akonyam a
doctor mema onantwie nantie de efinhia dunum nie yade akese beburu be edu ene yade abome minim se mintumi nante memu nso edu ho de me fanto nchen ne mo se me soli atena se yede bia me da ho eno pe na me pesa woye emamie maami wo edweso se wa ekura kumase me kashe nyankopon ni monyam se sa maami wei edu ne na wotwemie no so a Herbal review no wose efiri baabi a wote efiri baabi a wote ba baabi a wobefa car no one free dropping ono na enante ye dey eba ya oba na onante anano kwasi ya da maami bi kese uduru Medimafo wana wo ba ho de wonim bibia uduru Medimafo a wo hwe ya baka se eyede be asore dem wo betina wo bi de dwum fitikoti na wo to na wo di asa na oba ne nyinansa ayaresa ba be piem wo Kumase abua kwa agogo ko pass last stop ho ho te set better ho de wudura empanyifo si aduro je honam ba Medimafo Herbal clinic de enye honam agi nipa bia wote ase gise de wawuo pe ena Medimafo Herbal clinic ho entime nye no ho na ye mfapoma enwura ho empire no ho na ye ntena hwi mu mfama ho empire no ho na wo beduru ho a se wachi a wo betene ho na wo beduru ho a wanya suroku yade a nyankopo adum tim ebia wanya suroku yade wako ama yasaw ya leo beba star wonantie ne enkoyie wonantie wo bia wo hwe bi papai wa yale pen wona ba akutwi fm wonsa no de dawo ho a wontimi nto de abasa wo bepie mo Medimafo Herbal clinic ya wo betimi anantie wo betimi ayi akye yie obi unsa papai onyale kulada eye Medimafo Herbal clinic eti the doctor say mesisi me chiri kase me kotodwe me kwada mentumi na me widie mo hihye me nase atatai se wonya ka akwanhia wo na mu na abuo na wonsam na abuo ne nyina ye ntatia case ewo Medimafo Herbal clinic fi se de wachia etene de na ni huna de wotimi snapanie de na so ntiasem ete de wabubu sole de wata famache sole nante dia sisie ni kotodwe de ntatia case ye de roba asem bemem doctor be shaw na mako miensa ye beyi roba na de afri ho ama wanya ofo ahode ententem enti wo yale a wadwene so yale we de menka nipa ho biem no doctor ta na so menka ntra anopese yale de nyankopon wo de be piem wo Medimafo Herbal clinic yale bia we duro sa wo yale chinchin komia bi na wo yale a wo de call ye ne enkwa enkyeresa wo yale no ni aduro yale ni wo aduro nim ba bia wo koye na wanya wa yaresa ba wo be piem wo Medimafo Herbal clinic de nyankopon adom ti wo ho beto ama wanya wo fa ahode enti anope wo bibia o hemi bia doctor say o to ni safro bi o wo akirikiri o wo bencheye se omra me piem o Kumase abua kwa agogo abua pesa se didi kwan enwa Ghana fo nyina ma yate ase se sa wo yale na sa wo bekọ ba bi e ben wo na wakọ sika aguo die oba Medimafo na wo beje wa yale sa emfaso ye de ewo so enti obi ya me piem o Kumase abua kwa agogo ba bia wo fi ba bia fa kesi abua kwa police station wodu abua kwa police station ya wo si kwa wo si me agogo taxi onyu ho Medimafo Herbal clinic sambot esisu a eba ho obedu ho a tobo as nipa no doso the line so na nyankopon obedu doctor enima on fatab ento wo yale ne so na onsa wo yade enti numbers no wo screen na say ana how ba ko beto ho number no 0244 77 4282 okay your number no so your phone number no na ye ne Dr. Time da so enkasa aha na brema kwan ne ne nkomodie ne ye de asia foforo so wo akire me kwaba ne yato aso